ene yefesi free kwa man ni ebe kumase yo kan ene yesi ansana no nza hinsem na ize ye be fiase sa na esese ewiase ahinie no free tete odman kuma boy sa ahinie bae no ndi timi ko fa free ho e ka ho nsem kakra ize kwa amana ngasa kra no ye be ka ho asem ahinsem ya na ye be ka na se ya eno wo ho no na nkura atwa ne ho ahia no so wo ma hene sa tinaje se ama no kura fi Asante man so nti ahinde no dia beka ho na efi ba bia ahini na wo wiase media ma anhwe ya obeka se wiase nyina kura no ara na modue mo ho bone ahensem nti nura na ahensem ba ya na dabi twedi ampo na dia ahensem ba ya Israel memu tete yakọ Bible mu a ebehu se bibi ye frɛ bibi kings na kings no ahemfo akesia ya onyankompo twedi ampo kwa me ankasa ekuta wo mo asene sa na ayi obo na sofo ebata wo mo ho na omudi ahene sa o Bible no yinyim firimu yifirimu a Bible na to se enyeyi dinaje se ko sisa ye betumi ayi ahensema wo Bible mu afirimu na chese ahensem de etutu na se enyeyi yifiri babi enyeyi na Bible mu de no ewo ho no ana se eyi no na babi kura sabe o monte Bible ana Israel ahinie won sabe no mo so wo mo ahene enokre na ahinie no ye obi a eye kakraka na yefra no empire chese ahemfo akese e ka o mo hu bom na mo yi ba ko eda no a eno ye empire enti yete bibidi se na Indian empire na Roman empire na Japan na empire na no ya ohima wuye ye hu se Japan emperor ebai na je so ahini no nguye da bi da so ho enti sa ahini no titititi de no Babylonians wanwanom anyina ya yenyina yete se na bibi o ha efre no King Nebuchadnezzar bi nyina kire sa ahini every tete odman kuma bo ade ne nipa eduru ba bia ne nipa epenepe ono anepe no nyame agem se se mo pe dia eno na adidi mu akwakofa ayi parliamentary hwan ne presidential ne hwan elections ne no aban na eno nso yese ade a onyankopɔn nza wo mu de dine se behwe ase anase ebeguo enu nti na wo no mo asebe wo mo sori egina pintin se wo mo de wo mo kuro mo mo mpa hin ne ebie mu no ene wo mo nu wo mo ya jese ayi ngombenya nka ohima wuye English hima wuye nanka German fo benya nanka wo mo hima na wuo vize ayi amane ne amane pie ho na je se wonu a wase wo de afi na wonu ho enokre enti ahinie akese ya atwamu ewo ho na de gina ho ewo ho na de konko ho enso ho na akwa na afi de se ote se oigbeni hene no ana se anwrafo hene no o kan bibi se wiase ahina aka nyina ono de we nko ana ono de onim se dikan ono no o se ahini de ko wanfa ye ka hensem de ya de onim ane mansia da bi na se we ene dikan o hima se ne hima no ko si se wiase nyina akora ese we ene dikan enokre na ya na bro kan ye hye ahini ye ntiase ese ye yifiri ho a ye ni bibia ye de kire si anan bio na ye ntimi yisu firi ho na entrance enyina na de sebe fimfam ho a ye wa firi ho ebe yie no enu mbom ne yenka ho asa san homra ne on fa so fon san homra ne nyame de Solomon David ni ho be kaka wo twiro kan kwanka kora ba mu de nyina bai enti ye gusu ye ya yo ofa wada o ma ye hwe ahinie ahensem efrihin ena yedidi mu a beka akwa aman afi yebedu ahini na efitite sa sane
papa e kan Yankopon o hye fitete bra sabi okoyi Israelfo efiru Israel asos adwon baro o ka ho aso Israelfo no nkura amfa so se bia mo apo asase so wan asase so o mu se no mo hemfo ho enokre nti no mo ye se Yankopon ene eso ma ohene no bi sa Yankopon so be na na anti abisa abri na ma du ba bi na me bi amofa na ye bi amhu ye pemfo bi editu ani na me mam budia ene mo bisa me so me mam sa tiza o mo hire diga na so ohene so na nyame ka no akwanwuro nyina mu mamenka sibi se ne yewura ka no o se wodi akonwa na adi ne yi a akonwa na abehwe ho enokre nti ohine so na ngasa na nyame di nachi sa na modu ba bia so de oye nti pesu ba no mu ne Yankopon twen ho kakra achi na hine no efinisem na od koma David sa so ansa na David firi mu David kura bra sofo bra ansa no muko hunu kura mana bedi hine no se nyame soma sofo se ko pewe no medi hine wono hu se onkwa sira akora no ngo na ono se be owura mu ehwenwan nti ni papa no so ni mampo inforo dia kwa bia so obi ne da se nyam fie da bi se mo hwe ya o ma no se da bi o man wo nyine sa se da bi aka ba ko owura o ya so ko fa no ba sa no ko fa na ba se we na nyame ashira se ye fa ne yakonya yo o fa ye nyine sei ene nkra mo ka board se mu a ye ka na sei o se kofi ne mfumu ni ade no nkra ne ni mo mu efira be de pere ni asabo nya aso ba ne ye hunu enti afa ye mfa sante me gina kwa aman ye nsua de mfiri kwa aman na ye ngura ha kwa aman no ye de fi kwa aman straight ana potin ho a kwa aman asetna ye nsua kwa aman de ba mu antima ye benya asante ba so mfi ba bi ne bedu ai fi asante man so na edu ba bi ntina kukofu na o me sabre na mo ho kire o mo te bi ne so besan atu aba akope ba foforo ya o di ma on bedru kwa aman na o matra me ahura o mta asante man so betra kukofu from omfi kukofu na ebirim ba kwa aman so na o mo hemfu edi wanim so ko si se kwa aman ana obiri yeboa eno betra hanu na ana obiri yeboa efirim no na se obi be twa na we se ye dua bi bo a ye bo foforo pom adrebu a bo foforo pom ai na ya enko fa de se ku fimra bere mo se ku fi ai o de nchira sa enko fa ramra e kwa be mani ho na hena be ma fa ye na papa bi di ka se bi kire me o si ndi di ka no na nka mo ko fa usu agema ifi Kenya ase ha mena be di ade ai no usu agema ye se iso om de o fa wadura chiri eye e ha ye kwa ho ai ena ye ku anim be ma se ku fie ye hu no sa enum na anto ahene sa ko de date sa be ka chiro ye fa fom ne ko dwa akoto nchene ba wo ye ko efa akwam itu akwam be ma se ku fie ho uzo jini sa mitimi ni intro yes ende komfo kire musu na ko na eyi tie be ma nipa bi aka ho na ne ko na ko hu akwamu hene na na ansasa sreku se e pa ne chewa ye de chebi be din sem na ne hu hia ma ne sa o me kwai mo fa no mra sa ampa mukoko hu o de se ko fi e de ase de no koto na ansasa sreku anim also ampopo ne ti sa se made hu hia mo se ade be da be mam na oye no ase osira se ye man nipa bi sa man kwati anka na ho opene so enuma samwa e ka na ho
Safie eka no ho baako na efre ansere tani tani na wine tani no dabi o ma acham hene eka saso osi no ntikwi oso me bre pa ye bre kwanso on tika ze bia ntina na bukaza no ena konfa no chi aje se de shi ose ku fukon to mo yensia de ayi acham hene oso Ghana, yes, the big six. Asante so big six now. Yeah, yes. So, now buy sanity. Now, comfort. But young, my dear, the children, Sebi. A yeast can be sent a noon for become one and buy. I know my son. I know Mamma has I didn't know my machines, buy. I know that a bedroom. Waka me drew by Biso Crano, the Nidenchra corners, and so a new member by a pim. I so my best Abacan. Don't back a petich of my comfort down Roma. What to do near me in a kind him free in a was abdomen as a doom, you know. Come in a boom. Now, on we a corner. A British Asante my. Ya, open so decay. Or not, Asante my ura. But when I told me to be uncle, I become a customer. They say, Asante in with decay. Now I know be a couple treatment tree, a dinny, could be a man. No, Asante my. And I'm present crying baby. And not your man, I'm cutting your quarman, you bay Asante. Nearly can't cry on te aye Asante my son, they bring back Kukufu. And the Obia was absent, could be a man fee, Tiacan, not me Asante. Dabby, Asante no decay, no place law. Asante who say to I ne was a bay. No. Didn't grab me be an say. Asante ne be ene obri ebo there be some last ante my two influence on me Asante hene yo Asante buy no hino dikan ene open so o se tu odikan yo of akroma da san na woten nkan no edra himfi krachi prof teacher ya himfi say what the ya bedru na sebe enoma yatutu na se ewumu no ana esi esua ifirimu ebi na oyibae empempi se wo ka obi kurumu asemo ya na ebehia se de omo no se de omo no si peno no wo be kana sa pepe enuntina o ka mi bodi ni bia tenina o ka se tenina ayi your friend say achamna so so kasa dia me ne hwan wo ne hwan me ayi o say I'm working from where to say I'm here for kan me ne hwan se me ko dan yete ayi school dem na school dem ye so obi ankana dwe ani o tumi aka ho de betia na hade say bi kra me papa de o kan me ne papa nya dwe na emu ma hade ye nyene sa ye mpania kan ye gitum adesuade kese se ne ba bie ya no se ye kan bia se de nana no mo pe no ena se kan sa ena se anya sa na ya maninya enokwe enji no ye da na se na kwama no ba no ya na nkrofo pi adwenye wo mo se nkrofo bi na kwama no na ye wo mo dia na sebe ayokofo ba gifi wo mo se enso nya sa na tie se tie ne se ayokofo no na omo edika ba ye nkrofo bobo omo din o ngoma mu twumanchi ko bia manfi oti akanje omo nyina ayokofo sa na emu asede ne esie ye eduru ba bi na se ye pe etimi ka se obi mra no metra o medi animu e ma ye na eduru ho a wasada na wadan a de ama wo ma ye dia enu bi ene si ya obiri eboa ebe wura mu enti obiri eboa no mu eye ekonafo ono mo nye ayokofo enti ya na nkrofo se ena yi opemso wo fa obiri eboa no kre wo fa so papa e friend say wo maame
a friend say o ma me no bi free papa ba ko wo fa no wo fa no enu wo fa no nche se chinchina je ayi ma me fam e wo fa ma me fam wo fa ho ena ayi o ma me eja fam nso a ye o ma me e fa enso wo fa ho enu bi ena siye se o se tutu opem so se tutu ne ma me ene obiri aboa no na wo mo ejama enjina je se ne ma me nua na ebedi ade no ne ma me nua bedi ade de a ne ma me nua eye ne ma me papa efam na ebedi ade enji ono de obaye ne de ewie ye no na o se dabi o wie de a ene enkope omo aye de a na omo fra ko nwan ene ko fa e ko ba se ene mmie enkope bimra arenka samra no nka mikra na me wanga me nko ye bako ye nyina enso yesi dabi de ade wo no onu die nya de kom de no nti sa de a ba bia ade hye no wo bia me nko pe bimra ena ye ko pa ade hye aba no so nya de hye bia keke dabi e komre ena ne ye gina mu nti na je se ye pe ade hye de a ne ye po ade hye a wo wakukoduro ye friend say we gina kwa no nti omo tutu wo mani no ene ko pie de oka na kwa ama no baaye no na nkuro bi nsusu ewo eho dada sede oka no efiri kokofu ene asumnya na ebekekere edi ayikofo na ngasa no asumnya omo humbo mu ewo ho omo ka ho bi omo pie asumnya no ansa na ekopie kokofu enti omo na abekikire omo kuro ena obi abewura mu ena obi na abewura mu okọ wasa atwene ho ena ye kope adehyekan ama omo aba ndi se etie nie na kuro bi te se buokrom ewo na tafo ewo ho na ayi kaase ewo ho na nkuro no bi na kumawu ho na me se ye ka kumase no ayo ha no aye kwa na ne ebedani kumase no ne nkuro je se omo nso de omo ho na obi nso obi ase dabi enji ba se opem so baaye no na ekon bi akokoso ekon bi akoso ama doma ya na wo suntre so wanka kura ngame ntiase wanka ngame ntiase kwaman edi akwa domain ya ewo no hwan kumase ya no otefan no ti suntre so sa suntre so enti eho ene adumanu na himfie wo adumanu ha ya Prempo College kokoso efa ho no eho na domate tia bepem suntre so esa kwachiri enti eho ono na one doma no bohye ka doma no nso a ba bia ene efro military museum no friends asoja for no na court da no ho post office ho main post office ho ba bia Vodafone for no post office ho ene military museum ene court ho ekwa ko city hotel ho side ho no ko nyina na ye kwa man no na no ba bia o ma himfie sie ankasa ene ba bia friends soja for no ne omo de ye museum no ho na kwa ma himfie esie kwa ma no na esa pagya no ho ebe ye kumaseman na emra na ye kwa ma ne de na tafo nka ho na buokuro mu nka ho na ayi kaase nka ho na obia nka na obimso baaye no na sese oka omo bom ene edi we de coffee so doma coffee so sama no atie atua ko da bi no nkoi se na ayi e friend say wafa kwama no efa odi wura kwama ni mu engineer say kwama ekon ejine fa ahodi endi kwama ekon ya opemso ene di wo mani nanso wo mo ye se wo mo abemben wo mo no meboa wo to mboa mo wie ya mo di nkunim no ese ne ye di nkunim dia ene ye se ya kan ho ye hian ka bomu sa endi wo no ma ya na wo mo atwerotwero wo nwuma mu se obiri eboa ene ye nka bomu obiri eboa a friend say kwa man hene obiri eboa hwane no kan wo mo bomu wanka bia mu
nti na opem so ono obeye Kumasi nkabo mu ansa na oba beye Santeman so nkabo mu enti eho no nso ya yenhwe ni ye ya ayi obi sori a otwepan a na watwero de ope de na dwene ye no enti babie ni ho no mo e wa Asante mpani nsem mu a e ga se obiri eboa na okeka nkrofo bom ono okon no one doma ene kon ye na obi anka no enti ofiri mu no na onka oman bia ma mu opem so e no ne doma be kon ye e pam no e na okeka aman no bom e na ebeye oman ba kon e Kumasi man na eho no esese ehwe ni yi sa yebesua di ensua bibi mfiri opem so teacher osebo safo kantanka na ote ne nka no yo teacher adawroma yenhwe enkura ho do sei na ye nka bo no ma yenya Asante no na obi adi nkuru de mi se na no bi se menu yakosa ma memra ho wajo ahomi ache yenhwe so no bo enkura ho do opem so womo ekeka mhubo wansa na enya Asante no enkro ne de eja obi ne kai se de yiticha kan na bi wo ho na kaase wo ho abekom wo ho ohwim tafo no mu na wo ho ansa na se bi ekusa bi so mampomo kokofu suta dwabemo bekeka bom na chese enye nyina nkasa na unse bibia no na di free ya mo amoben no ansa na o maka na beka ho sa tafu sei na asode meka nsa asode se kan no e me be shame abekom ko ya wade sa e be shame kasimu na bekeka ho ene mu emian ne mu miaye no se be kutete na anka meka se sanka kwa aman kwa na ekọ izuta ho se obra na anka omo mpene dabi nanso kasimu ne yi na beka bom ne e katafo nsa se bebre wo se na ene na se kwa aman na dimu ti e basa mampomu na ate ase se ja yenka mu na chese ya brene enkwa so bebrebe sa ye kamuni nya ho ni ba ko na beka bom na impanimfo ikase mame yen na tiche ka bi se o sei tu ekọ denchira kwa akwam de bewie kwa man ne ye kai se eye ayekofo no so no omukuro pon a omudi free eba akokufu ansa na se bi ekọ bi ba kwa man ebi akọ Kenya ase ebi be kọ Mamponte no na eno ne abedwum sa eye oboase kwan abedwum adanse sa omu free wa ansa na kokofu bem ebi be papa ya ye kọ asi akwa ye be kọ ye ho ibi si ho kwa si ho kwa ya ye ba Kenya si ya ye ba kwa aman no sebio Asante wo kase bi se obene konfo eni o se tu be hie na na ye Nyankopon san no ampani ampan so omon kabom a free se omo ba ye beji okonfa no che ye dinti oye nsenche ni bebre wo kwa ho de bedue ene a ye kan ye wodoku aja pomani na ne busumuru che di na konfo nsa no ye di be wia ma Asante tumi na gina anasa kwa man tumi ni be gina emu de ebo so kwa gigwete kudu aba ni na na ye konfo nsa no konfo afida de konfo ye enwoma na chese ye tumi na na ye gidi na akọ konfo konfo ka se ye nkambom ni ye nkambom na Asante nyire na no na chese ye de gidi akobi se ampani ampase ye kaboma ye betima de ho ebe firi mu aba ame ade ye ho sabre America kwa mai wo mu se ne ye de ho de nenso ye se otumi fo tumi wa oroka fo abeti sabi ye kana denchira so no ho de ote ye kon so dindindin o mia ye mere sanka denchira nti ye kon wan kan ko ba se ye ka se ye mfo se tu emra emesom wo denchira no ka se bi wanka ye ka se ye manenko so no se di ubesi na yedi kan di udi akwa sa na we na ko ba mu a chese Asante ke we ka boom na se de na ti cheka no nkrofo bebre kasa emre bi na opanyi beti baabi
can I metwa Asante hiniti metwa Chiamiti metwa Chiamiti meka na mentiase no ya bra wo boa sabie ku sabie son ye ka Asante Asante ni opem so wan hene panyini Asante ahyase ani opem so se omo ye can say ukọ SHS omo ye social studies or so na ye can how life is your actual self actualization and self realization ye kire se abofra be hunu kasa kra efrifia ye tete ne wo eti se Asante man se Asante be ya Asante na fro se etu na fro bri ye boa da bi ana so woni mo abakosem eti what can nkrofo bojo so yo ti me nam se yem addition yem pese bi mu besua na sesei obire ebu ade na ekwa aman na nya oti akente na ekwa aman twim ne antwi na ekwa aman woni se etukun se tutuko de ka odifo ye twifa no so so do wo mburu no se etukan de na hu sa mpasa woni Asante na kun ye woni kwa aman de ye nura asem kwa na ne ye nura asem ye ka Asante woni mabakosem nyere no hye no enemy mode woni mabakosem ba kokura enti se de na wo fe ken Asante de no ni se etu ohene panyini ena oni ni ayi ekeka bomu wa ye behwe ne ye bebo nso so de ne abo ayi na no na tiam kwa kunsu ka ase o se mo ya mo se war of conquest ni bia ebra na Israel nyakopon ka so de ene Palestine fo asase ya mo Palestine fo no wanga se o se mo ko pam o mo o se mo ko bu o mo eti o mo so du ono ye bu o mo sa ya asase no eti ya so no ye hwe ne abo ne ye du asase ya ena ye nso so de kro bia Asante kotoko hene ye ya na etwam ye se mo bi seken ka obia ye na so de na seken ka no ye de edom na ebibia se nye ku bia na ye nipa wu ne do mu na be ka bom sa eno ne Asante ye na nkrofo bebre tiwa ne ye ka na kwa aman na kwa aman na kwa o mu sa kwa aman bai ansa na Asante bai do ni na ne se Asante nsuta mampon kokofu be kwa mo dwaben o mu na be ka bom offenso omu na be ka bom wam ko yeduminu sa emani ginai sa sana Asante menne se bi ekusa bi so aman hene yetwam aduosia enwotwe so ati adena sa enti ye de bra no na ebe chiechire mu a ohene bi oba ye bia de ono so be ye bia de akobi asa bre de ye gina opem so sa de ho na nkasa na gina yo ena mama ne amane ye wo se wusa opem so ho koti amane amane adoma konse wo ba bia butom na wutwa no betwa wonsa de waka wo hena ko dane no hene da ho na ko hin so mo so ba bia die ade to fo mo ane afa na asem nto aso obi kan oleta ma wo yibi free mo na so de bi ka ho e do ba fa free abedu no ho no na bi ko ye gi ya na ye bo so akiro ena mamre fie e wo opem so 104.7 bra akra ba gibi maji madwa asma mo fa se kan me bi ye ko hin bi nchense e ko sra no na ohino se ne drabo se den cheve kakra ni a pepe na ma ofa Asante yo di kampa no eduane ni mse fio go nka meka sa ansa ko ja ono di ko ne nyuna adwa na ne nyuna nyoy o ya no mfa ba bia kokoro de no anu bi o fi se ni esa pepe no ofa asa por mka jo Asante yo di kampa no eduane no mse fio abakose mo mfa fie go bo wanyini so no abakose mo meka se unu bia je se minima na ka bia meka ka ba je di wo meti ma kire wade wante ndi meka sa ase hunu nchi because o hin no also fa sa ara de say me no cross na mpe sa ma akwa keto betutu mo bia hibo ya na obusa no waka de enso fa kakra ka ho kakra so asomdu amanya ka wo mo ho bo mu ene denkyira kokon ye eje fa hodie no na amanya ye keka nyina na o mu nyina ahye denkyira se sebe Asante ama di kan no ubo mampon a no ka ho ubo dwaben offenso ejuso kumawu obia shedenkyira na sibi ena kwa aman na
ɔno nso ɛhyɛ kumase n'ase bi nti ɔno na ɔde adwene no bae sɛ nea mom yɛ nyinaa yɛnka bɔ mu na ansa na ɔmo nyinaa bɛka bɔ mu no obiara da ne man nti na Kwama no ayɛ ɔman baako kane bi na Kwama no yɛ man nketenkete nkuro nketenkete ya ɛnɛ koraa woduru adum a saa nkuro no ayɛ prekesɛn ɛwɔ hɔ yɛbɔbɔ ne nyinaa na saa aman nkumankuma yi a ɛfa no sɛ makom ne tafonom ne wɔn nyinaa na ɔmo nyɛ kuma saa mmerɛ no aman kɛse a ɛwɔ nkuma no mu no ɛpene so ka bɔ mu ɛbɛyɛ Kwaman ɛbɛka Kwaman no ya ɔpem soɔ na ɛda no ya ɔno no nsa no adwuma ɛna ma ɔmo nso ka bɔ mu enti saa mmerɛ no deɛ na woka Kwaman a na tafo ɛka Kwaman na yi Kasi amakom na ne nyinaa bɛka Kwama no obiara gye atom sɛ afei deɛ yɛbɛka ho saa mmerɛ no a ɔmo bɛka ho na nya ho gono sɛ woka sɛ mbɛka ho a na mabɛka ho te sɛ deɛ ne wɔka yɛka sɛ bɛka ho a na woyɛ din na bɛka ho a ɛne woni asɛm na mmom sɛ woyɛ werɛkyerɛ a yɛbo paa ma widimu ansa na yɛde wabɛka ho enti wohwɛ a aman yi a yɛkekan ebinom ɛnhemfo koraa atɔe ya ayi tafo aketekyerɛ bi a ɛte ne din ayi wokɔ ayi kumawu ɛfrɛ no sɛ Kaase no a ɔmo nyinaa fumasua ɛhɔ na ɛfrɛ no nsensan so ɛna ɔpemsoɔ ɛde ne dɔm kɔpie hɔ ɛna ɔsɛ momfom sua na ɔhena no wɔhɔ ne ɛfrɛ no sua ɛna bɛda ne fom sua yɛfom no wie yɛ no enti wo a wobɛyɛ werɛkyerɛ no yɛfom wo enti ɛno yɛwie yɛ a ha yɛ din no nyinaa ka bɔ mu yɛ ɔman baako a yɛfrɛ no Kwaman na saa Kwaman yi ɛna odii animu ɛma Dwaben Kokofu Mampɔn Nsuta ɛne Kumawu ɛne yɛkeka ho nyinaa ɛbɛka bɔ mu ɛyɛ sɛ yɛne yɛkɔ yɛkɔgye yɛfa ahodi afiri dankyira hɔ nti ɔmo kɔ dankyira no baeɛ no ɛna ɛno nso sɛdeɛ ɔmo yɛ Kumaseman no ɔmo yɛ Kwamaman no yɛako awie ɛna yɛagye yɛfa ahodi nti yɛaka bɔ mu nti yɛkɔ a nso baeɛ no ɛna no nso na yɛkorɔ no deɛ na ɛfrɛfrɛ kɔbɔ yɛkɔ baeɛ no nkabɔ mu no ɛnso ɛbaeɛ nti na kakra so a mede ka ho no